Exodus tidumienu. Na Awurade ka kyerɛ Mose ne Aaron wɔ Misrim asase so sɛ, Momfa bosom yi nyɛ abosom ti, na ɛnyɛ mo afe mu bosom a edikan. Monka nkyerɛ Israel asafo no nyinaa sɛ, bosom yi da a ɛtɔ so du no, ɔmfa nnwama mmiako sɛdeɛ wɔn mpanin fie titie. Efie biako adwama biako. Na sɛ efie no mufoɔ nnɔɔso sɛ wobedi adwama a, ma no deɛ wɔne no bɔ fipam mfa bi. Sɛdeɛ akra no dodoɔ tie, monkan adwama so nipa sɛdeɛ ɛbɛso wɔn die. Adwama a woni dɛm na momfa. Onini a wadi afi wo nwanten anaa mmirikyiri mu, na momfa no nsie nkodu bosom yi da a ɛtɔ so 14. Na Israel asafo mu no nyinaa nkuku wɔn anwummere. Na wɔmfa mogya no bi nsra adan a wobedi wɔ mu no aponnwa mmienu ne aponnwa tifi no ho. Na woni nam no anadwo no ara. Ɔmfa wogya ntoto. Na ɔmfa apiti ne fa nwonwono ini. Muni nam no. Na momfa nsuo nnoa. Na mmom momfa wogya ntoto. Ne ti ne nasere ne n'ayamdeɛ no. Na munya bi nsie na adeɛ nkye so. Na se ebi ka na adeɛ kye so a, momfa wogya nhye. Na sɛdeɛ muni no nie. Monkyekere mo asene. Na mo mpaboa nhyehyɛ mo nan. Na mo poma nkurokura mo nsam. Na muni ne hwere so. Ɛne Awurade Twam. Na merebetwa Misrim asase so anadwo yi. Na mekum Misrim asase so mmakan nyinaa. Efiri nipa so kosi moa so. Na mebu Misrim anyame nyinaa ten. Mene Awurade. Na mogya no nyɛ nsɛnkyerɛnne ma mo. Afi a mowɔ mu no mu. Na sɛ mihunu mogya no a, mesane mo ho. Na merebɔ Misrim asase a ɔyaredɔm biara ama mo so a mesɛe mo. Na ɛgya yi nya mo nkaeɛ. Na monhyɛ ho mfama Awurade. Mo awɔ ntoatoasoɔ mu. Monya no afahyɛ. Daa atoro mo adeɛ. Enanso na munni apiti. Da edi kan no ara na moma mmɔreka to ntwa mo afi mu. Efiri sɛ obiara a obedi mmɔreka pan no firi da edi kan no de akosi da ɛtɔ so nson no. Obetwa saa akra no afiri Israel mu. Na da edi kan no, munhyia nhyia kronkron. Na da ɛtɔ so nson no nso, munhyia nhyia kronkron. Ɔnyɛ adwuma biara wɔ mu, gye deɛ obiara bedi nko ho adwuma na monyɔ. Na monhyɛ apiti fa no, efiri sɛ saa da yi ara na miyii mo dɔm no firi Misrim asase so. Ɛno enti muni da yi mu awɔ ntoatoasoɔ mu nyɛ mo daa atwumadeɛ. Bosomi a edi kan no da a ɛtɔ so 14 no anwummere na mumfiri apiti die ase nkosi bosomi da a ɛtɔ so 22 anwummere. Nanso na momma wɔn hunu mmɔreka wɔ mo afie mu. Efiri sɛ obiara a obedi paano a emu aka no, ɔhɔho deɛ wɔwɔ na asase no so, obetwa saa akra no afiri Israel asafo mu. Munni biribiara a emu aka, munni apiti mu tenabea nyinaa. Ɛna Mose frɛ Israel mpanimfoɔ nyinaa ka kyerɛ wɔn sɛ, Monyiyi nnwan mfa sɛdeɛ mo musua teɛ na monkum Twam no, na momfa adwerɛ esa mmɔ mogya a ɛwɔ yawa mu no mu. Na momfa yawa no mu mogya bi nsra aponnwa tifi ne aponnwa mmienu no ho. Na mo mu biara mfiri di mfiri ne fie pran no kosi anɔpa. Ɛfiri sɛ Awurade betwam abobɔ Misrifoɔ, na sɛ ohunu mogya no wɔ aponnwa tifi ne aponnwa mmienu no ho a, Awurade bɛsan pro no ho. Na ɔrenya ɔsɛefoɔ no kwan ma ɔmma mo afie ma mobɔ mo. Na munni asɛm yi so, na ɛnyɛ ahyɛdeɛ ma wo ne wo mma nkosi daa. Na sɛ muduru asase a Awurade de bɛma mo sɛdeɛ ɔkae no so a, munni ɛsom yi so. Na sɛ mo mma bisa mo sɛ, musum yi aseɛ ne sɛn a, monka sɛ, ɛyɛ Twam afɔdeɛ a yɛbɔ ma Awurade a osane Israelfoɔ afie ho wɔ Misrim. Ɛda ɔbobɔɔ Misrifoɔ na oyii yɛn afie firi mu. Na ɔman no nyinaa bobɔɔ wɔ mu ase sɔree. Na Israelfoɔ sim kɔkɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Aaron no. Saa ara na wɔyɔɔɛ. Na anadwo dasuo mu no, Awurade bobɔɔ Misrim asase so mmakan nyinaa. Efiri Farao abakan a ɔtena n'adwasoɔ so, de kosi domum a ɔwɔ diduadan mu abakan so, ne afiebua mmakan nyinaa. Ɛna Farao sɔree anadwo no ara, ɔne ne nkoa nyinaa, ne Misrifoɔ nyinaa,
na esukɛseɛ baa Misrim. Ɛfiri sɛ na efie biara ni hɔ a efunu nni mu. Na ɔfrɛɛ Mose ne Aaron anadwo no kaa sɛ, Monsɔre mfiri me man mu, mo ne Israelfoɔ no, na monkɔ nkɔsom Awurade, sɛdeɛ mokaeɛ no. Mo nnwan ne mo anantwie nso, momfa wɔn, sɛdeɛ mokaeɛ no, na monkɔ, na monhyira me nso. Na Misrifoɔ piapia ɔman no sɛ wɔnyɛ ntɛm firi asase no so, ɛfiri sɛ wɔse, Yɛn nyinaa rewuwu. na ɔman no soasoa wɔ mmɔre ansa na ɛreka, kyekyeree wɔ mmɔre nkodoɔ wɔ wɔn ntoma mu de sisii wɔn kɔn ho. Na Israelfoɔ no yɛyɛɛ sɛdeɛ Mose ka kyerɛɛ wɔn no. Na wobisabisaa Misrifoɔ hɔ dwetɛ nwenneɛ ne sika nwenneɛ ne ntoma. Na Awurade maa ɔman no anim baanyam Misrifoɔ anim. Na wɔde deɛ wobisaeɛ maa wɔn, na wɔfom Misrifoɔ. Na Israelfoɔ no sii firi Rameses kɔɔ Sukot. Wɔbɛyɛ mmarima a wɔnam namɔn mu mpem ahodoɔ 600, mmɔfra mfrɛ mu. Na afrafrafoɔ pii nso ne wɔn kɔe, ne nnwan ne anantwie, mmoa pii pa. Na wɔde mmɔre a wɔde firi Misrim baeɛ no totoo apiti ɔfam. Na ɛnkae, ɛfiri sɛ Misrifoɔ no pamoo wɔn, na wɔantumi antwentwɛn wɔn nan ase. Na wɔnsiesie akwansoduane nso. Na Israelfoɔ wɔtenaa Misrim no yɛ mfirinhyia 430. Na mfie 430 no awieɛ no, ɛda no ara na Awurade asafo no nyinaa firi Misrim asase soɔ. Ɛyɛ anadwo a wodi ma Awurade a oyii wɔn firi Misrim asase soɔ no. Anadwo no ara na wodi ma Awurade wɔ Israelfoɔ nyinaa mu, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, Yei ne Twam no ho ahyɛdeɛ. Ɔnanani biara nni bi. Na obiara akɔ a wɔde sika atɔ no no, twa ne twetia ansa na wɔdi bi. Mo nkyɛn tenafoɔ ne ɔpaani nni bi. Efie biako mu na wonie. Ɔmfa nam no bi mfiri fie hɔ mfiri adi. Na mumuni dompe bi. Israel asafo nyinaa nyɔsa. Na sɛ obi abɛyɛ wo nkyɛn hɔhoɔ na wɔpɛ sɛ wodi Twam ma Awurade a, ma wontwa ne mmarima nyinaa twetia. Na ɛno ansa na ɔmpinkyɛn medie. Na ɔnyɛ sɛdeɛ wɔwɔ no asase no soɔ. Na mmɔmoroto biara deɛ, onni bi. Mmara korɔ na hɔ ma okuroni ne ɔhɔhoɔ a ɔbɛsoɛ mu mu. Na Israelfoɔ nyinaa yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose ne Aaron no. Saa ara na wɔyɔɔɛ. Na da no ara Awurade yii Israelfoɔ no firi Misrim asase so, sɛdeɛ wɔn asafo teɛ.